Giving back or say resane de aba. Abusianfo yebeda yewase na otwe asako apro abeto yembio. Kwata emu nyinara yene wusia adusia watune din se managing for the master till he comes and I say ratio so ama owura no kosise obeba. Yene wa ye adusia no enkron. Na otwe mu no yene wo adusia etoso edu. Wo hwe adusia na atifi asem na ose yere sane de aba giving back if you want basisia. Enema eni say ye call your retirement. I don't friend and quiet. To my dear, the asset no millions and as I said, so we decided, says, Miniqua. May we say, Mabusiani win and just some money. We say, Mabusiani win and just some money. Sakote Munara, someone be a Jayanusian, say managing for the master till he comes, and as a ratio so ama Urano Kusise. Obeba ene na otwimuno yewo adusua etosu du osi giving back ana say resane de aba miwa bigafo stronko wa hasia omuba beboa me na yedi sa adusua stronko yi ede abrem no ansa na meyi omo ede akyerem no mamemfa asida pc emfa ma 3ABN TV Ghana omo na omo boa ye na yeyese adusua ya omo fa ede ko wiase afana nyinara sene de biara meka no sa adwumaku yi eye TV adwumaku a ankrankra bia fa ato omo so se ombebo onyankopon ho asem de wura chairman san nyinara enam se etisa nintino ho sikasam no eya na edin kakra sa wutie ye wo hwe ba bia wo hwe bia na sa wo mo bia pese wo de boatre bia na ye de won number betu yemfoni na ni fa ofra obibaje so kakra bia obetimi no fa boatre bia na onyankopon ebe hrawo media mesonfo Bismarck mensa ene me wo elder Kingsford dia boama ekame ho ewa hase eda yemwakwaba yeja mse eda ihu acha kakra but eda nyame ase se enenzo asaba eda ase paase watimi asamba wait na me ko manimu a kwajo densi amankwa ene team fifin kwajo densi bibia bobode great eda se ende watimi abana me ko echiri no ho so elder Dr. Alice Collins Afan so na eti eto no ho na eda emwakwaba yeah me da wase se munyina ba muma yenkati eni na mema Elder Kingsford emompaye emaye na mitumfo na mbroni yeda wase wadum na ama yeda so tiase ya wodokese a wo ma yenintia ntia no pa ye dia yeyie ni aseda ntontomo a eni kabia na ema udin yani aso woni awaya mayen mpo ye sori anopa yi ohome a wodi chen kwa na de aba nkwan mu yaba wana si o yebetie wasem yebesua ohonim die ma ho konkro no amaye kyerɛkyerɛfo kakaifo na nsɛm a yesuan papa yentimi mfa mobra panhye odi animonyam na ba yatimi anya kyɛfa anya kontapa abu wo wanim weni adom bebre a yesrɛ wo doba Yesu Kristo demo amen amen ye twa ye addition no some say addition no adrum pempenso bi a no kwasem ne say ayedepa ye odi free last week na ye hwe beware of covetousness and I say yen hwe hu ye wo anibre hu se ne hu say addition fa say addition no de na ye addition bi a hu hia ye mpa ye because anibre ya de a edi ye nyina ye nya se ne hu say obonsam na ode baaye ba na kuma mu se
was say or none so ordinary kunya, a kusi or yankopon de no top, just say, near your mobile and be an yan so, any bray, Emma. Ede how be brave, Ede a bray, now fair Luciano, a 2 young for be brave. Say, yen share ye, na ya money bread, or the Ananias, and then there is a few at the 2 young folk. Abra, a more pledge, no one so echo pledge, be now feel me, say, Cotonia, man, feed the Jamas Canados on the door. May be now a man cannot crano at your house at the Bromo. A brown young coupon ma Israel for bomb cock say kura mo kwa konkom no mamon fashe ekan ekofa bibi ema ehunsun sanso ebae in fact adusiano echre niema bebre mayema anibre ense ye nyame som great and that na ochi mu no ye hwe ba ko bi nso a no kwasem ne se ehuhia pa ye sanse eno de se odumankoma nyankopon antono nsa mfra wontama de bebia ne bedrum biribi no obekwa ahomegye mu sene ende wo kwa wo bei bedrum biribi no na wapum no entimi ma wonkwan ma wonkwasa entini ye kwa ye bei na no ye toto niema yi sene beya okwa ahomegye mu a obetimi atase ma wani agye enti se wo hwe ende adusua ye ba besua na ye hwe okwan a ye befa so a se yakoya humije mu a se last week no me pone ho kakra se ne yakoya humije mu na afi yesika sem no focus ni nyina akwa kugina se yen save towards retirement yen ye niema sebe ye gi ahomia yebetimi adidi ho na afi nso osese ufri adwuma yi mu na afi o ba retirement no asa transition no ya sa hunu na wo ho no ente dan ye easy sa oba wa homegye mu a adwendwene bebre challenges bebre na eba wadwene mu ebi yese ebi kura na odumankuma wo atone nsa afro nche na wo mba bi kura wantimi ahwe o manwie na afi nso kura wo se adwendwene se sika mapa guwe se metena minyicha na medini nyina afi ehwana ehimpa na bi kwakwanya sika na de ahwe me aka na ana nso se sa atore nche bi kura mpotumi a hwan na menya no mo waboa in fact adwendwene bebre na se wo kɔ retirement mo eba ba LNG what 2 year for say ni kwan say yesa e was say wo call retirement mo eye anigedie edema enti sa na wo twim ye behwe ba wa kwankyere oba be kyere se ne betutu ye niema yie na se ye koya ya homegye mo enkoye ohaw emaye ne mo ye di anigye ankasa bekɔ ye ahomegye mo na sa na wo twim ye pese yes yen ka abosem no ye fa afri Revelation chapter 14 verse 13 say opening days why akradwa momi ente nyame asem edisem etredu na nchechemu edumiensa awrade asemi na mete ni bi frisro a eka se twerɛ sɛ nhyira ne awufo a wawu awrade mu firi sese rekoi honhom ne se ane obɛhome afri wɔn brɛ mu na won nyuma di won echi amen great I think say ye ko ye nim no ye behwe na ye hu nka bosem we na e guardian ma ye di awura ye adisua enum adisua no ema ye nhwesode ene atrapo ye bibra ye ba be komu ye behwe the first na what the ema ye ewo Luke chapter 12 verse 16 to 21 we ye abasama Yesu Kristo kan ye efa osikani bia wonya sika bebre na sabro na yemfanye abro yemfanye mfatoa na bru bebre na ohun de onfa bi krampon ye ose ma mensi abansoro na menhyehye abro yi na fe menkanche mekra se mekra didina den nanom in fact Yesu Kristo ende ade na ka chancellor okwasea meje ukra afri wonchen ene anwumre yenim sa abasem no pa ewo Luke chapter 12 16 to 21 yen show in terms of say ye ka ahmagye ho asemi ene sa abasem ya Yesu Kristo aken afutusem ben ena ewo ho emaye yo that's me Bismarck the edikan de e was a yenyina ye twen ya adwen si so ne se onyankopon ne hihye de a wade ahye de amaye no o se onyankopon ne maye akyede nyinara
Nti sɛ adwuma a yɛyɛ onyame na de ama yɛn sika a yɛbɛnya agyapadeɛ a yɛyɛ nyinaa onyame na de ama yɛn a wɔayɛ trust to us yɛnhwɛ so nti yɛyɛ ahwɛsofoɔ ɛwɔ nyankopɔn na agyapadeɛ a ɛwɔ asase so a ɔde ama ne ma nti nyame ma yɛ ahoɔden na afei yɛyɛ adwuma ɛkɔduru mmerɛ a yɛrekɔ yɛ ahomegye a ne nyame hwehwɛ sɛ dwumadie biara a yɛredie biara no nyankopɔn ebedi mu akotene ɛyɛ sɛ yɛrekɔ yɛ ahomegye a yɛana most of the time no bibia no abɛsi yɛn so saa mmere na ɛwɔ sɛ megye m'ani metutu kwan meyɛ se yɛane yɛyi onyankopɔn asi nkyɛn na ɛno na abakɔsɛm a yɛka ho asɛm Luke 12:16 kɔpem 21 no ɔrebɔ yɛn kɔkɔ nyankopɔn ɔkyerɛ yɛn nneɛma a ɛni sɛ yɛkɔ yɛ retirement a ebi ni sɛn saa onua yi a yɛka no asɛm onya agyapadeɛ bebree na sɛ yɛhwɛ Luke 18, 19, 21, 20 and 21 a hɔ na aba no paa ɛfiri ba onya na agyapadeɛ no anaasɛ onya sika no ne retirement no adan na osisi sɛ yɛ dan a mfuo no a na osisi onya ne ho time na ɔsɛ minidi na menom ɛhɔ no wayi onyankopɔn asi nkyɛn ɛna onyame sɛ ɔkwasea ɛna na dwi sɛ yɛgye wo kra nneɛma no a wanya no nyinaa no mfasoɔ bɛɛ na wɔ so nti nyame bɔ yɛn kɔkɔ sɛ yɛ retirement mu yɛ sika a yɛnya yɛgyapadeɛ a yɛnya yɛahodeɛ a yɛnya nyinaa no ɛyɛ sɛ yɛbɛyi so bi de ama yɛn ho na mmom yɛnkae afoforɔ yɛnkae onyankopɔn adwuma saa kwan no so ɛna ɛwɔ sɛ yɛnanteɛ ɛni sɛ yɛakɔ retirement na afei yɛnya sika no nti yɛnko a na yɛdi yɛne yɛ abusua na mmom yɛyi afoforɔ asi nkyɛn yɛyi onyame asi nkyɛn deɛ ɛwɔ sɛ yɛdwene sɛ agyapadeɛ no a menyaeɛ no ho a na ɛde maa me ɛna deɛ ɛtɔ so biam tɔda bi a yɛkɔ yɛ ahomegye a yɛane nyame adom yɛsaa wɔ ahoɔden yɛhwɛ ne mmerɛ mu ne yɛde toto mmerɛ bi atwa mu a obi kɔ retirement ana wonim sɛ ebia ɔyɛ ago saa mmerɛ nipa live longer nti wokɔ retirement nkyerɛ sɛ w'adwuma awie wobɛtumi ayɛ adwuma ahyɛ onyankopɔn anim onyam sɛ yɛ asafo adwuma a wobɛtumi ayɛ adwuma ebi wɔ hɔ a wɔsɛ o sɛ mkwara retirement asafo adwuma deɛ mede atɔ nkyɛn wontumi mfa nto nkyɛn saa ama ne yɛyie ɛfiri sɛ wowɔ ahoɔden a wode bɛyɛ adwuma sɛ yɛhwɛ twerɛsɛm mu a Daniel na ɔmo akɔ ɔmo anim bebree ɛna Revelation John the Revelator nsɛm a onyankopɔn de maa ɔmo ntwerɛma na ɔmo akɔ ɔmo anim in the 80s nso onyankopɔn ɛyi so yɛbɛyɛ asafo yɛhwɛ Ellen G. White no ɔdi 70 years ɛna ɔtwerɛ the book The Desire of Ages ɛno nti no sɛ yɛkɔ retirement a Ghana koraa deɛ 60 ne ɔkɔ retirement still awɔ ahoɔden akora 65 70 still awɔ ahoɔden nti bibia onyame de ama yɛ in our retirement no yɛn ti aseɛ sɛ onyankopɔn ɛhwehwɛ sɛ yɛde bɛyɛ n'adwuma yɛde nyankopɔn bɛbɔ yɛ abrabɔ mu na afei yɛtu saa namɔ yo medase mede bi ka ho no abasɛm wei ɛkyerɛ ama yɛ sɛ ɛyɛ nipa ekura mpo wohwɛ a onyame mu no yɛnkɔ retirement sɛ nyame adwuma ne nkwa wɔ mu a na hoɔden wɔ mu no ɛsɛ yɛkɔ so a yɛakɔpem sɛ ɔbɛto nsafrɛ yɛ enti ɔpani a na ɔwɔ sika deɛ ɔde ne ho tɔ no sɛ ne kra no deɛ aka ne deɛ ɔno a ne deɛ ɔmfa enti na memeda kwahemfo yɛ asɔfo kora deɛ ɔmo retire still na yɛfrɛ mo saa bɛyɛ adwuma enti me no mmienu sɛ yɛte aseɛ wɔ adesua ɛte sɛ manam sɛ ɛnkwa ne home wɔ mu a nyame na de maa yɛ no ɔmfrɛ yɛ no nko adeɛ dwumadie bi a ɔde ahyɛ bi no mmienu nsa na ɛsɛ yɛde yɛtoa so a ɛdi hyɛ na animuonyam kɔpem sɛ ɔbɛto nsafrɛ yɛ hɔ amen sɛ mefa kranka ho a verse 21 no my kind of bro from or say so is he that lay up treasure for himself and is not rich towards God. Enti mediyebe ko adusua no first lesson asua principles I establish here sempinfo aka se eba se riches se obenya ho a eyo nyankopon ene de ma wo. And adusua no sa kire from the first lesson principles about stewardship say onyankopon na sustain ye onyankopon nya o riches no ena esa odo ho to so
se onyankopon anso mu a o riches no entimunye hwe. There's a true story. Openye bi Ghana ni watena Ukraine for a long time. And we see big mansion Ukraine. Now I na join so baby adri I mean ko Ghana biem. Enti here I'm enough. Wa ko pension Ukraine. Na tokoi si ye no na bomb no ba ko e ka ne mansion no. Says openye o ko Ghana about 40 years ni. Ne nyina no or dia she ne mansion ne we Japade a we see we Ukraine no is gone. Enti ne confidence no wo hefa. And no na onyankopon e kire se ye adwuma as part of stewardship no yen starting save towards your bank account na wo heaven. Enti usika no startify nyame adwuma. Wo de ye adwuma no ne save to o ma wo de wo heaven ho no. E ho de obi entimu nkosai no. Enti so how be back o resource kura wa save wo have for retirement na because we savings or heaven ti onyankopon be hwe so. Great. Madam Wasipa yenko yenimo na fe yenhwe akenkan sembi yebekan akenkan sembe minu anamensa bi wo hase na fe yakasa hu efa se yentimi emfa enkaye hu Psalm 49 verse 17. Okay. Psalm 49 verse 17. Omi ete nyame asem ho enyom aduanan kronchemu donso no na wo a oremfa mu biara enko na no nyam rensan enni nachi. Amen. And as we watch 1 Timothy chapter 6 verse 6 and 7 non so waka say means ho 1 Timothy chapter 6 good verse 6 and 7 no. Na onyamson pa abojo wo mu adinya kese na ya mfa hwe amawiase na nso yentumi mfa hwe emfrem nko great oda yenhwe sa mienu ya if addition ya yesua say ye call ahomegie mu a ye say pa Japade na fe betimi atransema ye ho atwe so afutu ben na wasa akenkan sam ya kan edi amai o say ye mfa hwe nko addition issue last week no can covetousness. Yeah, covetous anibre. That now what you see ya yesu and so can nibre ho asem. Na ya na twi no me ntimi hu mi no covetousness ni greed. Ya baka na say na so ya nibre. Ya kasa ne de obeka na nibre. Isa aha no ma ya ate anibre greed ho asem. Enye se sika eye bone. Ana se MCC financial matters no bone na say me ye adwuma na mapa Japade agu ho no bone na emom se ye twe ya adwen nyina kosi sika Japade na ya mfe ye ho anto nyame so a na o me ya te ase se ye ba asase so no ya mfa bibia ama nti se nyame to ne safre nya Japade ne adanya kese ne normal kese ayaye no yemfa ko example na doc emeki sesi a yenua wo Ukraine a wasi adanya kese no onim se bibisi ibisi enti wo born homoden abrabo mu no esiesi na chi nanso akun ba ya Japade no he na afa se wamfa na re anhye onyame mu a na se bibia abo Hannah Paul otu yanfo Timothy chapter 1 Timothy 6:7 no I can say ye ba wiase tanfa bibia ma tira no me hu say adajam no wo yen adajam so ne be san ko nti mra ya wa hoode a ya wa asase so a onyankopon yira yen na afi ye enwuman no the be bia na o say ye di onyankopon so ebam God first o say seek ye first the kingdom of God and his righteousness and no other things shall be added unto you. Yes the nyame de aka ni na aka ye ho a nya sa amre ya ye call retirement and I say ye retirement bu no and ye be yi onyankopon asi nchan e ba ne sa wiye sa say the ya pani nyina no e da bi ba e be jani nyina ho. Yes na ha de ya na are ho say the all kan yetoto yani if we cast our minds back to baby a free bar ni ahwehwe omo ampanimfo a ne yenyini no mo wo sika Japade ne
factories bebree na wo ko Ghana na ko hu se de ajapade no asia ya na awreho ya na awreho pa because mra nipa no tiase no wo siesie na chi iye na so ko ye no na chi na aye basa nti ha no menye hu se eno ma ye ye ni nyina no so Nyankopon ni akoten wo ya brabo in our retirement dia ka ni nyina e be ya dijan sa adesua ha na the pay you can't take it with you untimi boy ekokomeye won say asa no ma ye pre no asase ho enya nyina mfaso bia anhye dan ni so asa recently aye nua ye footballer wanya ne ba bi call Ghana say hwe no ma wo ye ne Japade ne boa nkrofo nyina dakope earthquake wakuno ona me wura ho pa say nipa class ye bre ho ha ye ho dodo enti adesua we ma ye ho say ye tia sisi ye wo bibi pa eye so obepa de no na de obenya na yesa ode hyenya me anmonyam yesa ode yado yesa ode boa onua na me kai book bi o se bia se mo akura boa ebeko aboa bi ana kyese okoye de ope aduane kom na de na onya bibi ntu na oku aboa no ba eni pa de to da bia ni bra ne no ma e penti etimi ku enua atokone kwa aboa bi abeko aboa bi wa nwura ma eje so ope na ope ivory as meat ba de etimi ku enua basa na nua na wu won ti adisho be na kire say yes ya pray ho ase na ye de ho to nyame so yie said ye be ya ye be won say wie no nyame said ye adisho an kan abosam de man say enwuma pa be na be di achi da achi that's amen yeah na chese e futuo pa e de man say ye mfa hwe enko eno nso nye recipe for laziness eno no enye se wa maya akwadro ya peso ye akwadro semwa na wakwakofa quotation we no akutu Nyankopon se ya fashama ya fashion kona akwadro na agitifie enye no ho asem na our attitude towards wealth I was osiesie we abrabo no a ye bo no I was osiesie ye kan se ye chi ni ensiesie no ayesiesie no ani de da ya nim no I was a bibia ye no onyame bam that is the central point I was say nyame amamu a de ye ni nyina ye kwa ebetumi aye billionaires was asase so nanso ya japade no enwie ye ena afin so no yenyire ye ho enye adwuma nanso me yemfa sika ani bre emfa nya adwuma we have to be very diligent ye adwuma ye nukredifoɔ ho asɛm na I think say it was from last week dear na or kind of sa no enti abusiafo se ne adesua ne ka no enka nkyerɛ sɛ ye nkwaya akwadwefo yenyire ye ho enye adwuma na mo me yemfa ani bre emfa nya adwuma me mfa ani bre enkwadwo ajapade wan fa hwe ama nti ani bre na ode kwade obi ajapade no obegya na ha akɔ nti saa kwan no so na adesua no twa yentoa so na fei yenko yanimo na yenhwe ankasa ahiade no nso hyase sene ye hu no say begin with personal needs yenhwe adesua ben na ehonom opese ode maye kan bibi of Proverbs chapter 27 23 to 27 me kind of Genesis so we read ya na fe won so kind 23 27 23 to 27 no Proverbs say look after your sheep and cattle as carefully as you can because wealth is not permanent not even nations last forever you cut the hay and then cut the grass on the hillside while the next crop of hay is growing. You can make clothes from the wool of your sheep and buy land with the money you get from selling some of your goats. The rest of the goats will provide milk for you and your family and for your servant women as well. Amen. Amen. Me tie nyame asem aha no. Me bu sem tire de no mians enso nchechemu aduonu miansa ekon. Wa se hunu na hunu sade onwan hote na fa wakoma to mmoa akuokuro no so na ade a wakra entra hoda na abotire kodru awo to atoaso nyina so ana esreko na guram no eyi ade na obobo amepo so nhahama ano enwanten ma wontoma na mpapo ye asase tire ade na mrekire no fusuo no dooso ma waduane Ufie fu aduane ne wo
mabawa akɔ homabɔdeɛ amen amen ase so afutu ben na wode mai e wa se megusam de mai enti yɛhwɛ de yenua no makankan ma ye na yenua panyin Solomon kyerɛ ye stewardship a go beyond our lifetime yɛbɛtum de atoto sɛ yɛmfa ne sɛ ebia opanyin bi yɛnkɔ first lesson kyerɛ ye sɛ bibia owiase bi onyame na boye na ɔde ahyɛ yɛnsa waho nti ɔde ahyɛ yɛnsa no sɛ duru 10 bi ne yɛwie yɛdwuma a ɛsɛ yɛsan de resource no ɛkɔma onyankopɔn memma typical example memfa ne sɛ bia wato taxi ama obi wɔ Ghana so ntwi ma wo taxi ne yɛ ɔde o but onipa ne twi a ɛbɛduru baabi no na bia honammerɛ ɔyɛ ɔsɛ mpɛ sɛ mekɔ pension na opesa ko pension no ontum nka se be pesa me ko pension ti ma twiw taxi na koduru baabi na masie free car no ma ja taxi no esa na onhwe taxi no so ye ma so ko pensioner de so ye ne se so osade taxi no bro and no na yenua panyin Solomon e kire say stewardship no is not limited to emra wote asenko a enti se udura hongie mu a na nyame aboa na watim nyame amawa ye adwuma na wanya resource bi agu ha make sure say obe planning how our resource no beto aso atena hoda na wo planning a start free wabusuafo ne omo a omo hye wase make sure say omo a wodi ne manager omo no omo ye nipa omo eye reliable ombituma hwe niema no so openyi kan say ye nyinyini na Ghana your factories be brave mpanyfo na eye omo dia no na factories no work kama nanso omo wo ye no kwa na factory na say esa na stewardship no enimu ye esa wo plan beyond or say constantly wo so ye what ase no make sure say time out ase a wadwini bibia work kama no that's the time a what the opportunity so be decide say me ni hwa mayi we say mabusuani we na nhwe so mame we say mabusuani we na nhwe so mame say wanya sa most of the time itim de or how ene intokwa timba busuamu kura enti a good steward no o look beyond or manage the master and the man no emra wote ase na osan plane say so ni hwa the master and the man no still the management no ebe in the right way. Great. Me da sepa. Me de kakra so the talk akan. Se ba ya na sitremu a. Okan an addition so asisu dua. Se ebe ya ahweso fo pa. Nya de onyame de ama ye mra ye te ase. A ye won kwa ye hweso e koso from no. Ye no kwa ne mra me fira asase so akon. Machi so e was said obehwe majapade so no otimi hwe so yi na ya na yenye efira bibrim no mistake ba ko ya ye ne se ebi am wajapade bi na me hwe so cost from na me de eja obi nipa na me di ja no onim hu nim de so ya dwuma onim hu nim de a wode behwe so ama na koso na so enam se ebi a wono na ma chusu no nti no wono be ba behwe ajapade so lebe wi ase no pase no basa bi example ne ma yi ukọ ye tete no mu a ofifa nkran no ni kumase ni kuro akese a tumi se na adan akese fefefe sa afibia ni uro ho a watwi won kama nso samire obekọ idan aye basa onipa no de ahode ne nyansa onyankopon de ma ne siesie eye sa japade na nso yenye edi akire no a ye ba ya amre na afa ye nim nim de no ye ma ajapade no aide aye basa asai na eno na adisua etum ye minumi no fu se e wo se ye siesie mra ye te ase ye ni wo so a e wo se ye hyehyɛ ya omom di ye chi no de ja wo no mbehwe so na afa ahye onyankopɔn so animonya yo meda wasepa abusia form se adisua no aye kama ye hwɛ se ne yekoya humijie mu a enkoye ohalpi emaye no afutusem bi ewo first Timothy me pese ye be kan akenkansem ye wo ha nyina because sanse sa akenkansem no nsem bebre wo mu a ebe boa ye mpa ye ni kan enhwe first Timothy chapter 6 verse
17 no. Ete nyame asem wa ha 1 Timothy 6:17 o say ahonyafo a wo wiase kasa kire won se wonnwene akokukro sem nso wonfa won ani nto ahonyade a eni hoda so na wonfa won ani nto onyankopon a omayen ade nyina man doso se yenie ne so. Amen. Now if we share 2 Corinthians chapter 4 verse 18 and so on. 2 Corinthians chapter 4 verse 18. What say? Na yenhwe enoma a ohunu. Na emum yenhwe enoma a ohunu. If we say normal ohunu no nche na twam. Na normal ohunu no etna hoda. Amen. Great. So what's your Proverbs chapter 30 verse 18 so assemble so ho no. Proverbs 30 verse Proverbs chapter 30 verse 18 so e wo ho no. But say ade hohoro ne atrosem free me hoko ekire. Mami ohia ana ahonyade. Na menya maduane a ehia me no minni. Amen. Great. Now finally no Ecclesiastes chapter 5 verse 10. Ecclesiastes chapter 5 verse 10 no. I said the Sankafo trainum to Chemudu no, or say the opesicano, Sika meno, na the ope at the door no, ope at the door no, and yan mu faso. Yes, ye a hoodie. Amen. Yeah, share a footism. Mebusem de ena Corinthians na Timothy, omode my. Efa wom paso adoye afutu sembe na wa hase edemaye de o twin adwen asiso ane de yedika aboboso se mayemfa ye re enhye ye na japade ne yesika ye wumu se de ye nida so nyina ato ye japade so de a na awiye no ebe kan say enwie yi na say ebe di enhamo say the your kind test na o kire say yewu edem no yemfa bibia enko unyewu a ojapade ani bia kan nyina no ayekwa nanso eno nkire say ni say yenya ajapade eye good nanso memfa ye ho enhye ajapade a onyamedi ama ya na se ya ho odi mu no ye adwuma anya no na Proverbs 30 verse 8 no kan no broni be ka say be content with your Lord the onyamedi ama no ma wani nso o se ye pray ya ho pe ajapade na se sika nanso sika no aye pe no ye kan say ye nya content ye ni nso and I say it doesn't satisfy our desire to tambia ni echesiska ni echesi ekoba ne sa onyankopon a wase yade ho to no so no ni yagya no asi baabi eno na Paul so me ehunu Korintofuo ngoma to so mienu no 4:18 no say enema yade ya ni hunu no wo wiase a ye hunu afefede ne esikasem ni nyina no dakubi ni nyina no be den ibeja no na emom de yemfa ya ni hunu ya aye wo soro ajapade no a onyankopon so osiesie aman eno na wase yade yakoma ene ya adwen ne ya wure nyina ehye because ya wure ne ya adwen nyina akɔhye enema e wasase so a ebeduru ba bi no na ade yehwamo for example ye nyina no ye nyinyi ba no ubon se ebi atare bi wo ho na eye ofe ukopesika kese no ade akoto ebedi be se afe watu atwi ba bi obi betima akoto ka Ghana na wo ho pa eduru mire bi no obi atoka Toyota Corolla eno na aba so obi etobi beduru ba bi yesi atwam ni akofa we Honda yesi atwam ndi se bibi atwam ndi ya ni anya da ya ni nye de ya nya no ana say ya re we are not content dem bia no ye for so ni e paja pade ndi ebeduru ba bi no ye ka retirement asem nse ye ko ya nim no beduru ba bi no be ko o closet mu now I clouded and no ma bebre impact nanso enoma bebre na ewo mu no eduru ba bi a e wase wi bi che no yakoma no eni akire se e wase me de che
if you say oh here the yenya ya ko ya nim no ne no munyina but majority no bon say ya hodo no ya masa ya na numo no yi program bi wa the holders obi ni fie wo bekwa enema ye ho ma onya ba bi kura amfani na eti so still o sa pe ni nyina no ya hudi yo medase pa se da wa hwe na sa de amaya fe yen hwe na fe yen fan sorry yen adisia no so ne di awiye no ye behwe bibio se huhum ajapade ehia no ye behwe yen hwe ne hia pa ewo adisia ya yisiam Psalm 24 verse 1 think say ye hwe adisia na say ye kutu sa de nti yen san hwe Sam enyoma de no na nchichemu pa akona se asase ne na de dodo nyina eye awrade dia very good ewiase ne won o tim amen now share Hebrews 3:4 no so a Hebrews 3:4 mo mi tie nyame ase efie biara obi no siye na de osi no ma nyina ne onyankopon amen sa wo che Genesis chapter 14:19 Colossians 1:15-16 ne nyina na central point ne ekogina se onyankopon ne ye bibia sa de we around through chose mo afutu ben na ewo maye efa adisua yesua ne na otwi mu kaisa me kwaye obi papa ewo Ghana na ontiafo nentita bia o ya na o mo frese oh bra we na tabi o ye onya sa ka mekunu wi na ya medwuno ho se na mka chamte no onya me de sa tam no se sa no mana mo keka nyina me gide se nyame na ma me sa ho den ma metimi ye enka me a me de anka me ntimi nya ntimi ma o fast da bia ma me tabia because me hu se de menya no asase so ye pre nyina ye nyame dia enti so ma bibia na sa de metimi ye no nyame na hu mo ma me na me so me ye de fam ye oh enti aha no Psalm 24 verse 1 say we ase ne na de nyina bibia etimi ye bia nya ye ho de nyame anka se koye bibia wo ntimi nya enti to na bi ho ami ya fa hye o se me na me ye sei esa na wo nyame asinche ba ha na me ye ho se se de nyame edi anuma bibia ebesi bia no anata bibia betue bia na yamfa enka se oh me na me ye sei na afri mensa na emo ebeka se nyame de ope no wo ye se bibia wo wiase wo nyina eye ne de ntisi ye de ho hya ne mu a ne ye de ho to so anem se de ye nyina no ye be ho se nyame na mai sa ho dem ye timi de ye yo that's it ana se ye hwa se ya na eta ACC bebre se emra ye tiasi no enoma bi wo ho a na bia onyame ama ye akwama se nke wo se me ye na emre bi so ho a sa akwama no ba na magbumani aguso menye ebia mi wu dem no ana se mamnu se mi be wu no ma ye well se mi wu a majapade we mu fankoma we mu fankoma we mu fankoma we se de aka na so se ye hwe no huhum se onyankopon na de bibia ma ye mra meti ase no ene saa ne ma na e wo se me ye okay if you say so ya e ma huhunu the resource okay se achade onyankopon de ma mi emfaso a abasuni saa na onyankopon e hwehwe se ajapade no aye nsa aka no se egitum se ye nyame na de ma ye de a ni ehunu se ye achade ndi achade no se ye de bibi ma a wo se ehunu se de achade no dwumadi a edi afi a wo se ehunu se de obi ho no ye in greatest need o wa ho hiehia mu niema onyankopon de ama me no akwan ba so na me de boa sa nipa no wo de boa no asa de me nua kai okoboa nipa no ano yare no anyankopon adaroma onam doctors so amana ya sare ayare sai wo hunu a wo so wani beje na se mi jani nyina agum na mi wu wie nam se momfa we nkoma we ya se de yedi kaka no nipa no ade koma no kra e bia wanfa anya dwumadi a na wo se wudidiji anu ntiri ya tiasi no nyankopon pese ye nhihye pa na afi de ode ahye ensa no yesu yetumi debua ama na dwuma no so etibi cost yo do mefa kranka de mpemfo akan na o chen dis ya kira me hu se onyame na ebo bibia ti bibia wo bia no eye onyame na abo na onyankopon ehwe se a stewards no
yɛbɛhwɛ saa nneɛma no so yie na adeɛ kɛseɛ paa onyankopɔn de ama yɛ ɛwom sɛ wama yɛ sika wama yɛ nimdeɛ wama yɛ nkwa wama yɛ biribiara but adeɛ kɛseɛ paa onyame de ama yɛ ɛyɛ nkwagyeɛ nti sɛ yɛ plane yɛ retirement ɛfa stewardship a moma yɛ werɛ mfi yɛ nkwagyeɛ no ho wodwen ho sɛ yɛ mu bebree yɛwo yɛ bɛtoo Seventh-day Adventists mo. Maybe a second generation Adventists. Me nana ene ni abrofo koye adwuma na onya akwanhwefo som no. Ene ode tete me papa na papa nso de atete me. Me nana make sure say answer no bewu no na chidifo no or the will pass it on that legacy stewardship no or the ama omo the chidifo no a bedroom enso so enti say wo plan for retirement na wo dwen kwan a sika nyame dia ma niema nyame dia ma wo betuma preserve for future generation or for mema remfi say the greatest thing nyame dia ma ene nkwaje onia bi a friend is Steve Green or tro nyum bi o say nyame som et say ye baton race na mpanyinfo na adikan ya tro mu di o Bible nyina o ma wi o mu di o na aduru ye so na won so the aduru no say wo be hold on the baton no high say by the time I be wi wo nchiremafo ebeba no omo nso ebenya say nyamesom no say enne ye hu nyamesom pa ye mfra mu a because mpanyinfo bi adikan omo plan omo retirement no omo de omo stewardship of faithfulness to the faith eka ho aduru me ne won so say stewardship ema urem fi nyamsompa say leave a legacy of good Christianity ema achidifo na say oni ho a onyankopon kwagye adwuma starte e wo Genesis no atim atoa so yo meda moase maya de pa abusiafo monso meda moase se mone ye ayese addition etoso edu and I de abrew no or say giving back and as a Saturday aba biun senem maboafo no achechre emuno ye ko yahomije mu ayen hwehwe mfama yahomije sene be ya yahomije komuno enye how am I ayen hwehwe no so a yehu se the ultimate aim of Christoni bia ne se ye benya osoro akọ yen hwehwe nso ma yenkwagye na sane Moses no mo Abraham no mo Peter no mo omo de baton no tu America omo twetwene ba bia anka bia mbeduru yeso wo de de baton na hye winsam no de wato atwe na chese nchiri ma no onye wadwen se omo de ombenya bibia in terms of salvation. You have a score to settle with God. And you're very, very careful. You're not doing yeso yenso baton no mo na yemfanko enko yenemo nyankopon enhira mu se yenemo ayesa disant dasande yade de toso duba kono so ede ebebremu katiwani na mema kojodensi enhira so emaye omi empire yada was nyankopon ni abankese wadom no mbobro hu adesu emu odu to say what they amaye yes so say betimi ate adesu ya setimi de abobra bani wi asma je so ho nkonkron be kan ya ho enti de ka nyina se saneam ho ni anya hyehye panto ho ne abrabo ne asetena nyina ne yemfe ye ho nto so ne ahwehwe wo soro no wahene ni kan na de aka wo wi asmu nyina wo de be kan ya ho eda wase power akonya yenya na de sua etese yansaka bi de ka nyina se mi ntimi ne afoforo nche ne nsiesie ne afoforo ma wo Kristo nkwagye da na opi adbanyafo etese nyankwa me kra eda wase akonya yenya ne no abe ya de sua etese wo Kristo Yesu dem nti amen amen